Yɛni nkɔmmɔ kakra. Na menim no yie sɛ Yesu Kristo adom ɛbɛboa wo. Ma menkasa mfa asubɔ ho kakra. Mepɛ sɛ ɛnɛ agyirifoɔ bebree te asubɔ ase. Yɛka sɛ asubɔ a, asubɔ anstate Yesu awoɔ. Asubɔ statee mmerɛ ɛkɔyi Israelfoɔ firi Egypt ɛna asubɔ hyɛ aseɛ. According to the Hebrews, Bible sɛ yɛbɔɔ wɔn nyinaa su tu Mose so. Ɛfa he? Corinthians. Yɛmmie hɔ na yɛnhwɛ adeɛ. Bie Corinthians. Ɔsɛ ɔbɔ wɔn nyinaa su atu Mose so. Deɛ ɔhwehwɛ ma me. Na mepɛ sɛ obiara hu ne sɛ. FM 89.5. Eh, Corinthians 10 or First Corinthians 10. Nyankopɔn adom ɔde dom Israel. Kenkan. Ɔse, na anuanom, mempɛ sɛ mede yeinom sie mu sɛ yɛn agyanom nyinaa hyɛɛ mununkum mununkum no ase. Na wɔn nyinaa faa ɛpo kɔkɔɔ mu, na wɔbɔɔ wɔn asu too Mose so, mhm. mununkum ne ɛpo no mu. Na wɔn nyinaa di honhom fam aduane korɔ, na wɔn nyinaa nom honhom fam anonneɛ korɔ, na wɔnom firi honhom fam botan a ɛdi wɔn akyiri no mu, na ɔbotan no ne Kristo. Meda ase. Ɔn sɛ asubɔ no dii ka ba ansa na adidie no ba. Yɛbɔ Israelfoɔ nyinaa asu tuu Mose so ansa na Awurade bɛma wɔn botan mu nsuo anom asan ma wɔn mana adi. Nti yɛmmɔ wɔ asu a ɛntra sɛ obɛdi communion. Sɛ yɛmmɔ wɔ asu a ɛntra sɛ obɛdi communion. Ɛmmoa wo, ɛmfa de pa mbrɛ wo. Amen. Amen. Wobɛka sɛ masakra. Ɛnokorɛ honam fam asakra but yɛnsie honam no ɛne Kristo mu. Ɛso ba sekyerɛ ɛne sɛ yɛsie wo ne Kristo abom na wasɔre wɔ nkwa foforɔ mu. Wate aseɛ? Wabɛyɛ new creature. That is baptism. Na adeɛ baako a menim ne sɛ wɔn a yɛkɔyi wɔn firi Egypt no nyina yɛbɔ wɔn asu ato Mose so. Saa nso na wɔn a yɛbɛwo wɔn ɛpo akyi no wate aseɛ wɔn nso yɛbɛbɔ wɔn asu ato ɛwɔ Jordan mu to Joshua so. Yɛnhyɛ no nso. Nti the third baptism John the Baptist na ɛbɛyɛ ho adwuma. The third baptism. First baptism ɛyɛ Moses. Wote aseɛ? Ansa na Israelfoɔ bɛdi asase no so aduane no, yɛbɔ wɔn nso asu ato Joshua so ɛwɔ Jordan mu. Amen. Amen. Nti first ɛyɛ Moses, second yɛ Joshua, third ɛyɛ John the Baptist. Yɛnhyɛ saa de no nso. Nti sɛ ɔyɛ asubɔ a yɛbɔ wɔ so wie ansa na communion wadi bi. Mepɛ sɛ meka ne saa de kyerɛ wo. Ɛna asubɔ wɔ hɔ no, yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ ɛnɛ yɛnyɛ time yi yɛyɛ a ɛnyɛ Bible. Ɛnyɛ God spirit direction. That's right. Ɛnyɛ Bible na ɛnyɛ God spirit direction. Yɛ asɛm no ye. Bible sɛ twerɛsɛm no yɛmfa bi nka ho ɛna ma yɛnyi bi nso mfirim. Fine. Nsuo ma asubɔ ɛpo ɛbɔ asorɔkye ɛkɔ ɛba ɛntae faako ɛpo hinhim ɛbɔ asorɔkye ɛfiri toɔ ɛbɛgu animu na saa atwe akɔ ɛnyina faako. Amen. Amen. Ɛna Jordan ɛyɛ river ɛno nso tene ɛkɔ ɛbɛkyɛ wate aseɛ nti yɛwɔ nneɛma mmienu wobɔ so wɔ po mu a mengesti gyeme so amen but yɛmmɔ asu ɛwɔ pool mu swimming pool ɛtan faako gyeme so amen wate aseɛ yɛmmɔ asu wɔ pool mu ɛnyɛ bible yɛnhyɛ saa de no nso ebi a makɔ sukuu mi wɔ menim deɛ madwene sɛ yɛ nsuo nti ɛnea mede no num na nipa bɛyɛ sɛ 20 mede wɔn num wia no mahwie kɔ ɛyɛ wrong ɛyɛ wrong amen ɛwɔ sɛ wodi no nu nsuo no mu wia so wɔde aseɛ ɛni kɔ sɛ bɔne no ka hɔ ne ɛde foforɔ saa bɛnum yɛbɛkyɛ wate aseɛ ɛni kɔ asɛ ka hɔ yɛsie ne nipadua bɔne no amen ɛni kɔ asɛ ka hɔ ne ɛde nipa foforɔ saa bɛnu hɔ a no. Ɛyɛ Bible. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Fine. Nti mehwɛ binom a wɔn akrete wɔn adwene hmm. ɛnyɛ Bible. Wate aseɛ? Ɛna ebio asubɔ ɛnyɛ sprinkling. Peten peten. Sɛ mede nsuo peten so abɔ w'asu ɛno nso nyɛ Bible. Ɛnyɛ Bible. Hmm. Asɛm a meka yi menim sɛ ebi a wasɔre wɔn yɛ bi. But ɛɛ meka no saa no ɛsiane sɛ bia wobɛtie na wahwɛ Bible no mu sɛ te saa don't argue. Wodeɛ hwɛ Bible no mu sɛ saa na ɛte adeɛ ayɛ. Na sɛ ɛna wo nso wosɔfo ne tumi sɛ ɔkɔfa bi bɛka ho. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo no no. Bible no na ɛyɛ adwuma. Amen. Amen. Fine. Makyerɛw asubɔ mmiɛnsa. Mm. John the Baptist asubɔ ɔbɔ ne nsuo atirim. Wɔammɔ no pool. Ɛna wɔammɔ no lake. Mm-hmm. There is a difference between lake and sea. Mm-hmm. Lake ɛtae hɔ ɛnkɔma. Nípa sɛ wate aseɛ ɛyɛ din. Ɛna swimming pool ɛno nso tae hɔ ɛnkɔma. But sea ɛkɔba ɛbɔ asorɔkye. Gyeme so amen. Amen. Ɛna river nso nante. Nípa sɛ wate aseɛ. Ah. Sɛ monhyɛ saa de no nso. Nti lake swimming pool yɛmmɔ so wom. Gyeme so amen. Amen. Yɛmmɔ so wom. Asubɔ no n'asekyerɛ ne sɛ yɛka subɔ a yɛde toto ɔbaa a wɔnyem pregnancy ho. Wote aseɛ? Sɛ ɔbaa nyem a ansa na abɔfra no bɛfiri eh, yafunu no mu aba no nsuo ɛtaa ne ho tene ansa na abɔfra no aba nti nsuo no gu no wie a ne aka sɛ nsuo gu no sɛ sɛ abɔfra no nam kwan so a ɔba ɔba abɔfra no mfiri yafunu no ma nsuo no ntaam wabere koro nsuo mu no gyeme sɛ amen ebamkyɛ ɔba te aseɛ ah. nsuo no di kan pie egu ɔbaa no ansa na abɔfra no adi akyire aba ɛsɛ ɛwɔ abɔfra foforɔ hmm. nti saa na asubɔ ɛteɛ gyeme sɛ amen yɛde wo ne nsuo no mu a ɛwɔ sɛ nsuo no ataa wo ho wɔ nsuo no ase no atene ansa na wafi gyeme so amen amen that is baptism nti asubɔ no ɛwɔ asekyerɛ ebesi ɛbɔ so agya ɔba ne nkonkuru dirim saa na yesu kae saa na jesus kae gyeme so amen amen but God's spirit directing the disciples right God's spirit ɔmo ne Kristo ɔmo ne asua ɔne asuafoɔ na ɛyɛ adwuma ɔno na directing wɔn kɔɔ nokorɛ no ho ah na yɛ Kristo anom asɛm ɔsɛ nokorɛ honhom ne ba a ɔbɛkyerɛ mo kwan akɔ nokorɛ no nyinaa ho eh wode aseɛ Christ ɛhyɛ agya Nyankopɔn animonyam ɔhyɛ wɔn kronkron animonyam wode aseɛ paa agya ɔba ne wɔn kronkron dirim ɔhyɛ wɔn animonyam agya no abɛyɛ adwuma ɔba no abɛyɛ adwuma wɔn kronkron nso bɛyɛ adwuma ɔhyɛ wɔn animonyam but God spirit baeɛ no animonyam no wɔanhwehwɛ bi na ma ɔde animonyam no hyɛ Christ amen sɛ ɔde aseɛ amen ɔna ma asuafoɔ no kwan sɛ ɔmmɔ asu ɛwɔ Yesu Kristo din simple yɛnhyɛ saa de no nso nti asubɔ nyɛ agya twiw ɔba twiw wɔn nkonkoro twiw asekyerɛ ne sɛ agya no taa ma no ɔde Mose ne Elijah nom ne ɔde sɛ Adam yɛ adwuma no agya no anwu Sika FM. Ìbàbàtà ọmọ àti aseɛ wàwu ɛna wɔn nkonkoro nso wɔwu deɛ wɔwu yɛ asɔre ɛne Jesus Christ gyeme sɛ amen amen ìbàtà ọmọ àti aseɛ ah nti yɛbɔ asu no wɔ Yesu Kristo dim asubɔ no kyerɛ sɛ wo ne Kristo ɛbɔ mu awu na wo ne no asan ayɛ deɛ bɛyɛ asɔre asɔre wɔ nkwa foforɔ mu yɛnhyɛ no nso nti sɛ ebi a wokɔ asɔre Isaiah ɛna kaa sɛ ɔbɛ ɔbɛpete mu so nsuo ne adeade ɔbɛ sprinkle no ɛwɔ Isaiah na ɛno ɔka wɔ nkonkron a ɔbɛhwie agu wode aseɛ ɛyɛ the symbol ɛno nyɛ asubɔ wɔnkyerɛ baptism wɔ hɔ gyeme so amen Amen. wɔnkyerɛ baptism wɔ hɔ yɛnhyɛ no nso ɛna Ɛna number 4. Wɔn se Ananias. According to Acts chapter 9. Yɛn kenkan ɔdwo bia hɔ na yɛn kenkan. Acts chapter 9. Acts chapter 9. Verse 1. Verse 1. Saul adwene nsakyera. Na Saul ɔda so home ahunahuna ne okum home gu Awurade asuafoɔ no soɔ no kɔɔ sɔfopanin nkyɛn kɔsrɛ sɛ ɔkɔsrɛ ne nkyɛn nwoma sɛ ɔde kɔ Damasko. Ɔkɔ Damascus. Na sɛ ɔhunu onipa bi saa gyidie kwan no mu a, ɛmma o, ɛmma o, ɔde ɔhoma mu aba Jerusalem. Kenkan. Na ɔnam no, ɛbaa sɛ ɔbɛnee Damasko. Ɔbaa Damascus. Na mpofirim, hann firi soro hyerɛn twaa ne ho hyiae. Ɔhwee fam. Kenkan. Na ɔtee nne bi a ɛka kyerɛɛ no sɛ, Saul, Saul, adɛn na wotaa me? Adɛn na wotaa me? Na ɔsɛ, Yɛ wo hwan, Awura? Kenkan. Na ɔsɛ, Me Yesu a wotaa me no. Na ɛyɛ den ma wo sɛ wobɛto ɔkafoɔ poma ano dadeɛ kotie. Sɔre na kɔ kuro no mu, na ɔbɛka wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɔ. Woyɔ. Ɔse, na mmarima a na wɔne ne nam no atotɔ no munum gyinagyina hɔ. Kenkan. Wɔte nne deɛ, nanso wɔanhunu obiara. Wɔanhu obiara. Ɛna Saul sɔre firii fam, na n'ani so teetee no, wanhunu obiara. Na wɔkurakura ne nsa de no kɔɔ Damasko. Damascus. Na nnansa na wɔhunu adeɛ. Wɔhunu adeɛ. Nanso na wɔnnidi na Na wɔnnidi na wɔnnom. Na osuani bi a ɔwɔ Damasko a ne din de Anania. Anania. Na Awurade ka kyerɛɛ no anisoadehunu mu sɛ, Anania! Na ɔse, Hwɛ, meni, Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Sɔre kɔ borɔno a wɔfrɛ no Turodoo no so. Turodoo no so. Na ɔkɔbis, na Mepɛ sɛ nsɛm a ɔka no, ma w'adwene nni akyire. Kenkan. Ɔse, na kɔkɔbisa obi a wɔfrɛ no Saul a ɔfiri Tarso, n'akyiri akwan wɔ Yuda fie, na Yuda fie, na hwɛ. Ɔrebɔ mpaeɛ. Kenkan. Na ɔhunu ɔbarima bi a ɔde Anania anisoadehunu mu sɛ ɔreba ne nkyɛn, na ɔde ne nsa ato no so sɛ ɔnhunu adeɛ. Kenkan. Na Anania buaa sɛ, Awurade, Awurade. mate ɔbarima yi ho asɛm. Saa barima wei, yɛate ne ho asɛm sɛ mimi nti na ɔreba. Nnipa bebree sɛ ɔde adebɔne pii ayɛ Ayɛ w'ahotefoɔ wɔ Jerusalem. Nso wanya tumi afiri asɔfoɔ mpanimfoɔ nsam sɛ ɔnkyere wɔn a wɔbɔ wo din nyinaa. Kenkan. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ ara, Kɔ ara. na wei ne adeɛ a mayi no a ɔbɛsoa me din akɔ amanaman ne ahemfo ne Israel mma anim. Kenkan. Na me na mɛkyerɛ wo amaneɛ pii a me din nti Ɛwɔ sɛ ɛsɛ sɛ ohunu. ɔhunu. Kenkan. Na Anania kɔe, kɔhyɛnee ɔdan no mu, na ɔde ne nsa kɔguu ne so kaa sɛ, Onua Saul, Awurade Yesu a Awurade a ɔyi ne ho oyi ne ho adi kyerɛ kyerɛ wo wo kwan mu no. ɔba asoma wo sɛ hunu adeɛ, Hunu adeɛ. na Honhom Kronkron nhyɛ wo ma. Na ntɛm ara biribi a ɛte sɛ abɔn firii n'ani so guu fam, Guu fam. na amonom hɔ ara ɔhunuu adeɛ, ɛnna ɔsɔre maa wɔbɔɔ no asu, na wɔdidii no, ne ho yɛɛ no den. Ɔtie o, amonom hɔ no a ɔka ɔsɛ amonom hɔ ɔhunu adeɛ, ɛnna ɔsɔre maa ɔbɔɔ no asu. Ɛno na ɔmo ɔmo nti. Nti yɛmu sɛ sɛ saa borɔno a yɛfrɛ no turodoo mu hɔ no a wɔhunu adeɛ no, na nsuo da hɔ. Ana nsuo na hɔ yɛmu sa. Wanka sɛ ɔde ne baa fie o. Ɔsɛ amonom hɔ a. Nipa sɛ wate ase wanka sɛ ɔde ne baa fie. Ɔsɔre. Borɔno no a yɛfrɛ no turodoo no hɔ yɛ street. Gyeme sɛ ame. A ɛwɔ Damascus ɛyɛ street a ɛwɔ hɔ. Mekura m'aboma adwempɔ sɛ da bi a Nyame yɛ m'adom a mɛkɔ Israel. Mɛkɔ akɔhwɛ saa borɔno no. Ara sɛ street deɛ nsuo bɛn hɔ. Wɔde ase ɛyɛ street. Ɛte sɛ Nana Gyambibi street yi. Ɛyi ɛɛ Otumfoɔ street yi. Ɛhɔ na ofua. Ɛna Ananias anante akɔ hɔ. Na watene ne nsa aka kyerɛ sɛ Awurade oyi ne ho adi kyerɛ wo ɛwɔ kwan so ne sɛ hunu adeɛ. Ɛna ɔsɛ amunum hɔ a mekyerɛ wo adeɛ o biribi a ɛte sɛ ɛbɔn efiri n'ani so gu fam. Amen. Na wɔn nkonkoro hyɛ ne ma amunum hɔ a. O di aseɛ. Wɔsɔre ma ɔbɔ n'asu. Na wɔsɔre ma ɔbɔ n'asu. Amunum hɔ no, amunum hɔ no yɛ n'ani ebie yɛ. Amunum hɔ no yɛ ɛɛ wɔn nkonkoro ɛhyɛ ne ma. O di aseɛ. Wɔsɔre ma ɔbɔ n'asu. Ɛna mi ka sɛ, turodo na saa borɔno no soɔ no, na nsuo da ɛyi street no. Yɛto swimming pool wɔ street no. No. Ɛsɛ ɔde ne kɔkɔ bɔɔ no. O di aseɛ. Sɛ ɔde ne kɔ fie di a, ɛne ɔde ne kɔ fie kɔ bɔɔ ne so. Bɔɔ ne so fie. Bɛbɛ sɛ ɔde aseɛ. Sɛ ɔde ne kɔ nsuo mu nso di a, na ɔde ne kɔ nsuo mu kɔ bɔɔ ne so. Nti o ntumi nka sɛ street no mu na yɛtu yɛka ne sɛn. Swimming pool. Na pool bi da hɔ. Ɔ wrong interpretation asɔfoɔ no yɛ. O di aseɛ. Ɛyɛ street yɛsi street. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Nti wohyɛ ha sɛ no nso a ɛbɛmu ahu sɛ deɛ asɔfoɔ no yɛ no ɛyɛ nipa adwene. Wode ase yɛmu sɛ sɛ amonom hɔ akora no a sɛ meka nyame asɛm kyerɛ wo nnɛ na nnɛ yɛ a wogye di na nnɛ yɛ mekɔbo asu a mabo asu amonom hɔ a adeɛ ankye so. ma seɛ? Nti swimming pool mu a yɛbɔ suo no ɛnyɛ ɛnyɛ Bible. Ɛnyɛ Bible. Wote aseɛ? Woba John chapter 4 a na Yesu asuafoɔ na ɔbɔ wɔn asu no na yɛ nsuwansuwa. Nsuwansuwa pii wɔ hɔ. Ɛbɛsɛ wate aseɛ? Ɛnyɛ ntadeɛ, ɛyɛ nsuwansuwa. Yɛnhyɛ no nso. Na eh, yɛka no sɛ Bethsaida subura wɔ hɔ. Why sɛ John the Baptist ankɔbɔ asu wɔ mu? Hmm. Na ɔkɔbɔ asu wɔ Jordan. Oh, nti made sradeɛ a mɛsrɛ atiefoɔ a baabi wɔn tie me ne sɛ mesrɛ mo menim asɔre a wowɔ mu asubɔ nso ka nkwagyeɛ ho sɛ yɛnsie wo ne Kristo amma mu a you lie. Ɛna sɛ God spirit bɔ wɔ su ansa a, spirit no bɛhyɛ wo ɛna akɔbɔ wɔ su wɔ nsuo mu. Because Jesus Christ onye mfie du mmienu na wɔn nkonkoro ahyɛ no ma. But God spirit directing him ama ɔkɔ Jordan ho ma yɛbɔ no su. Because wɔn aseɛ because wɔn nkonkoro ntia Awurade asɛm. Yɛnhyɛ no nso. Nti ebi a na akɔ Roman, ebi a na akɔ Methodist. Ebi a na akɔ Presbyterian. Yɛde nsuo pete wo so a meka mo ate wo nya nya asubɔ. Ɛnyɛ asubɔ. Ɛna ebi a wokɔ Assemblies of God, Pentecost ɛne other churches. Wode aseɛ, sɛ yɛde wɔn ne swimming pool mu a, wɔn nni fact wɔ Bible no mu. Wɔn ntumi mprovu. Ɛyɛ wrong. Wɔn nkonkron ntumi adeɛ mmiriki adeɛ Kristo ade ato hɔ. Ìbàṣẹ wá ti aseɛ. Nkɔsɔfo ɛɛ nsuo ne kɔ awɔ ɛkɔ. Efiri Nazareth ɛba Jordan ho. Eti sɛ ofiri ha ɛkɔ Nkran. Nsu na ɔmo bɔ asu. Sɛ wọ́n yà aseɛ. Wọ́n yà okay Ethiopia eunuch check hɔ. Check hɔ. Acts Acts chapter sɛn. Yɛn check hɔ. Acts ɔbɔ n'asu. Yɛn hwɛ adeɛ. Ɔse na Awurade bɔ efa firi 26 ɔse Philip ne Ethiopia ne nyamefirani no. Na Awurade bɔfoɔ kasa kyerɛ Philip sɛ sɔre kɔ anafoɔ fam kwan a ɛsane firi Jerusalem kɔ Gaza no so. Ɛyɛ serɛ so kwan. Na ɔsɔre kɔɛ na hwɛ Etiopiani barima bi a ɔyɛ Etiopiafoɔ ahemaa Kandake piani tumfoɔ a Ɔyɛ ne sika soɔ nyinaa soɔ ni, na waba Yerusalem abɛsɔre. Na ɔresane akorɔ na ɔte ne teaseɛnam mu na ɔrekenkan adiyifoɔ Isaiah nwoma. Na honhom no ka kyerɛɛ Filipo sɛ, Twe kɔ teaseɛnam yi ho. Na Filipo de mmirika kɔɔ ne nkyɛn, ɛnna ɔtee sɛ ɔrekenkan odiyifoɔ Isaiah nwoma. Ɛkaa sɛ, Wote deɛ ɔrekenkan yi ase anaa? Ɛnna ɔse, Ɛbɛyɛ dɛn na mɛtumi, gye sɛ obi kyerɛ me? Na ɔsrɛɛ Filipo sɛ ɔmforo mmɛtena ne nkyɛn. Na atwerɛ no mu asɛm a na ɔrekenkan no nie, sɛ ɔde no kɔɔ sɛ odwante ɔrekɔku no. Sɛ adwammaa a wɔatɔ ne yifoɔ anim mu no, sɛ nsowa mmie n'ano no. Mepɛ sɛ obiara nya mahada hmm. agya kenkan. Ɔsɛ n'ahobrɛaseɛ mu no, ɔbu ne tɛnkyea. Ɔbu ne tɛnkyea. Abusua nso, hwan na ɔbɛtumi. Hwan na ɔbɛtumi akyerɛ. Ɛfiri sɛ, wɔyii ne nkwa firi asase so. Asase so. Na opiani buaa Philip sɛ, Mesrɛ wo, hwan asɛm na. Hwan asɛm na ɔka yi? Ɔno Allah obi ho asɛm. Na Philip bue n'ano, na ɔfiri twerɛsɛm no ase no ara ɔkaa Yesu ho asɛmpa. Ɔse Philip bɔ no asu. Na wɔnam kwaa so rekorɔ no, ɔduruu asuo bi so. Ɔse ɔduru deɛ? Asuo. Asuo. Wanka sɛ tadeɛ. Ɛna wanka sɛ ɛɛ wɔde sɛ lake. Gyeme so amen. Ɔse ɔduru asuo bi so. Na opiani kaa sɛ, Hwɛ, nsuo ni. Nsuo nie. Ɛdeɛn na ɛsi m'asubɔ kwan? Wate aseɛ? Mepɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ a, te aseɛ tiatia. Mm. Mm. Te aseɛ wɔ mu. Gyeme so amen. Amen. Wate aseɛ? Te aseɛ tiatia. Paa. According to uh, what they say, Acts 19, yɛnhwɛ hɔ. Yɛnhwɛ hɔ nso. Verse 1. Yɛwɔ sɛ baabi wɔ hɔ a yɛbɔ wa. Wotwe wɔn ne batiri yɛ pa wɔn nkonkron ma wo so da. Paa ma ama yie. Ɛna nye obiara nso na wasɛ bɔ wɔ so. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔbɔ wɔ so a wɔne wɔn nkonkron atwam. Ɔbɔ wafra. Odwamanfoɔ abɛyɛ odwamanfoɔ. Ɔbɔ wafra ahombɔne ama wo. Wode aseɛ okura evil spirit a ebewura wo. Ɔnyɛ mpatirihyie. Akɔyɛ te sɛ asɔfo a obi a ɔsi wɔ dee me. Wɔsere. Daakye na ade di agorɔ. Acts chapter 19 verse 1. Verse 1. Na ɛbaa sɛ berɛ a na Apolo wɔ Korinto no, Paulo kyinii amantifi asase so na ɔbɛduruu Efeso. Ɔbɛduruu Efeso. Na ɔbɛtoo asuafoɔ bi no, Kenkan. ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mogye diiɛ no, monyaa Honhom Kronkron anaa? Mogye diiɛ no, monyaa Honhom Kronkron anaa? Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yɛnte mpo Yɛnte sɛ Honhom mpo Kronkron bi wɔ da baabi. sɛ Honhom Kronkron bi wɔ baabi. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛn mu na ɔbɔɔ mo asu hyɛɛe? Montie o, ɛdeɛn mu na ɔbɔɔ mo asu hyɛɛe? Anaasɛ mote so ɔkaa sɛ dɛn na ɔde nsuo petee mo so hyɛe? Mote sɛ ɛdɛn mu na ɔde nsuo no petee mo so hyɛeɛ? Yɛ a wodi wurom afa dakyi akwadaa yɛ mo akwadaa su ne nyinaa yɛ against the doctrine of Jesus Christ. Mm, Ti asɛm ni ye. Ɛsɛ to aso kan. Ɔsi Yohane asu bom. Na Paul se Yohane bɔɔ adwensakyera su mmom se ɛka kyerɛɛ ɔman no sɛ ɔnye deɛ ɔdi n'akyi reba ne Kristo no ni. Ɔwɔ asɛm a ɔkaeɛ no, wɔse Paul Yohane abɔ asu sɛ ɔnye deɛ ɔdi n'akyi ba no ni. Yohane asubɔ no. Ti asɛm no ye. Mm, Obi a ɔbɔ asu bi apart from Christ a yɛde wɔn nkonkoro hyɛɛ ne bɔ sɛ deɛ ɔbɛwuri sɛ honhom no sɛne sɛ bubura bɛsi ne soɔ no ɔno ne deɛ Onyankopɔn ba no mm. apart from ɔno obia ne wɔ adwo ɔbɔ ne so a wɔn nkonkoro baa no so because mm. ɔbɔ so direct ma Christ wade aseɛ ɔbɔ so direct ma Christ obia ne wɔ apart from Jesus Christ obiara nhyɛ saa asɛm wei nso nti sɛ Apollo nso kɔdi John the Baptist akyi na ɔbɛpirikyi na ɔbi gye di na ɔkɔbɔ no so wɔ John the Baptist din mu a wɔn kunkun ni no ɔni no ìbáṣọ wáyé ase ɔni mo ɔni mo mo agye adidi abatɔ ɔbɔ mo so a wote aseɛ monyi nni Kristo mu a mo wui Saa na wote Roma mu, Methodist mu, Assemblies mu, na yɛ ammɔ wɔ so wɔ Yesu Kristo dinim, amfa wɔnhyɛ nsuo ma ampagya wa, wɔn nkonkoro nniw. Oniw. Ɔno bɛnante ɛnyɛ yɛ firi sɛ wonyɛ nwui. Obi nyina hɔ na awuo. Ɛna yɛsie nipa a wɔnyina hɔ. Dabi. Obi a yɛasie wo no, wo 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 yera. Yɛkɔfa wo so. O di aseɛ. Ti ebi nu nsu atene no mu. Na nsuo no akɔfa wo. Mhm. Ansa ne apagya wo. Mhm. That is baptism. That's it. Gyeme so amen. Amen. Na Romanfoɔ deɛ last meka no wɔ ha. Adolf Hitler second world war ɔbɔmbo Jewish foɔ nsuo. nti na wɔn kra nsuo firi Amerika nti bɔtol baako na wɔn de apetepete nipa so Ghana ha obi amɔ bu yɛ nsuo o de aseɛ ɛyɛ suatra na asɔfoɔ no ɛyɛ wɔn de honam abɛwura adwuma no o de aseɛ nti wobɛte asɔre mu yɛbɛbu asunsun ntumi nya adwamamɔ da ɛfiri sɛ God spirit tena mu a nyɛ ye Woanwu amma Kristo. Woamfa ne kwan so a ɔma. By God of justice, deɛ waka no, saa na ɔdi so. Wode aseɛ? Wonim sɛ Coronius fiefo Acts chapter 10, mmerɛ a ɔde sɛ Petro kɔɔ yɛ ɔkɔ kasa kyerɛ ɔma a wɔn nkonkoro bɔɔ wɔn ɛkasa kyerɛ wɔn no, Petro bɔ wɔn nyinaa su. Nnipa mpem num no, ɔbɔ wɔn nyinaa su. Nipa mpem no mu ɔwɔ deɛ ɔ. Sɛ ɔyɛ aseɛ, nnipa nhyia mpa sɔfo ntumi ntu ka nkɔbɔ ne so. Sɛ kwawa si obɛfa mo. Ɛna obi kɔbɔ asi, ɛna nsuo faa no, ɛna ɛyɛ sɛ reference nkoa. Meka kyerɛ wo, wo sika na wɔn pɛ ade atotɔ kaa tenam na ɛnyɛ wo kra nkwagyeɛ. Dwane bɛbɔ asu. Sɛ yɛ ade a wo kra nkwagyeɛ ɛho hia wɔn a, ah, ɔbɛworɔ kootu no agu hɔ. Ah, ne kɔ. Akɔgyina nsuom. Meyɛ adwuma nti menyɛ. Nti na nana nso sɛ wode ɔkɔ Methodist a menyae. Dwane bɛbɔ asu. Tu mmirika bra. Ah. Na yɛmmɔ wɔ so wɔ Yesu Kristo din. Na wo nkwagyeɛ nwie pɛyɛ. Amen. Ɛwɔ sɛ wosie bɔne no. Amen. Na asɔre wɔ tenenee mu. Amen. Menka sɛ gyae Assemblies of God no. But ɛkwan a wɔde mo fa so wɔ dan no hɔ, swimming pool ne adeade no a wɔasisi asɔredan no a wɔde ahyehyɛ ahyɛ mu no, ɛhyehyɛ akyire hɔ. Yɛ de wakɔ num kyerɛ sɛ ɛbo asu, ɛnyɛ subɔ meka kyerɛ wo. Nsuo no tɛ onipa fɔte mo nyinaa mo nu nsuo no mu. Wei bɔ ne akam, wei nso bɔ ne akam. Ne asaa de wakɔ nu nti wei bɔ ne na akɔ nu mu no asa awura wo. So ade aseɛ wei deɛ na ɔde kɔ num no wasɔre akam na nso yɛde wakɔ num na wei deɛ no asa awura wo. Nti wobɛkɔ no na wodi bɔne kyɛ kane no. Nti na God me se wontumi nyɛ righteous da wɔn wodi adanseɛ. Wontumi adeɛ afra ne righteous wontumi because God nyɛ good direction. Dabi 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 nyɛ deɛ nka nyɛ. Wobɛka me bu ɔso wɔ Yesu dim but nyɛ good direction. Nyɛ nyɛ. Yɛka no kora kyerɛ wo. Yɛka no kora ɛna nyɛ obiara o na wɔsɛ bɔ asu. Asɛm paa na mɛka no. Nyɛ obiara na hwɛ Matthew bie Matthew 28. Matthew asɛmpa 28. Matthew 28 16. Na asuafo dubaako no sii mu kɔ Galilei bepɔ a Yesu kyerɛɛ wɔn no so. Wohuu no ɔkoto sɔre na ebinom nso gye akyi. Bi bɛgye akyi. Na Yesu ba bɛkasa kyerɛɛ wɔn sɛ, Wɔde ɔsoro ne asase tumi nyinaa ama me. Enti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa m'asuafo. Asuafo. Na mommɔ wɔn asu nhyɛ Agya, ne Ɔba ne Honhom Kronkron din mu, na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnni deɛ mahyɛ mo nyinaa so, na hwɛ, me ne mo wɔ hɔ nna no nyinaa de kɔsi wiase awieeɛ. Na bia Mark 1, Mark 16, 15. Mark chapter 16. Ìfẹ́ sẹ́ mi ká asẹ́mi di kyerɛ o. Mark chapter 16. 15. 16, 15. Ɔse na ɔse wɔn sɛ, Monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyina. Deɛ ɔgye die na ɔbɔ no asu no, ɔbɛgye no nkwa, na deɛ ɔnnye nnie no, ɔbɛbu no fɔ. Ɔn sɛ asubɔ ka nkwagyeɛ ho. Ɔn sɛ asubɔ ɛyɛ nkwagyeɛ. Sɛ bɔ wɔ asu ansa na wagye wo nkwa. Ɔse deɛ ɔgye di na ɔbɔ no asu no. Na wagye wo nkwa. Nti wopɛ wɔn a ɛbɔ asu a, wɔn a ɛkɔ asɛnka. Sɛ ɔnim sɛ me office akonnwa a Nyame de ma tena so meyɛ sɛmpakani. Number two, apostles. Prophet mu asu o. Prophet mu asu. Ɛna ɔsɔfo mu asu. Peter mu asu. Asubɔ gyina saa nkurɔfo mmienu so. Wonim sɛ John deɛ ɛ Philip wonim sɛ ɔyɛ evangelist. Ɛna Peter yɛ apostle. Mom yɛ Bible na mo nkyerɛ baabi a John kɔbɔ asu. He's a prophet. James ɛhɔ na James kɔbɔ asu. He's a pastor. Sika FM 89. Nti yɛkyerɛkyerɛ nneɛma. Ɔwɔ sɛ deɛ si teɛ. Sɛ John Revelator wa ma asu. John Revelator. Revelator. Wa ma asu. But John the Baptist. Wɔn na wɔbɛka so ɔyɛ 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 na ɔyɛ ɔkɔ di nsanka. That's it. Yɛfrɛ bibi adi yɛ sanka. Kane no ne ani asɛmpakafo apart from Noah. Ewu yɛ kyerɛ ne ani asɛmpakafo. But wo read prophets na those call themselves prophets na ɔde sɛ Isaiah is evangelist. Mekyerɛ obi o. Jeremiah ɔyɛ evangelist. Ezekiel evangelist. Zephaniah evangelist. O di aseɛ. Awurade de n'asɛm soma wɔn ma wɔkɔka. Sɛ ɔman n'akoma bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛsesa. Nti John the Baptist nso the same thing. So ɔyɛ aseɛ. John the Baptist ansa yareɛ da, ɔnyane wufoɔ da, ɔmie prayer camp. Wọ́n yɛ asɛnka, wogye di ano ɔbo asu. So ɔyɛ aseɛ. Ɛdi yie wɔn ni sɛ ɔbɛyi Onyankopɔn ba ne na ayɛ dɛn akyerɛ. Ɛdi yie wɔn nyinaa no. 89.5. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Nti asubɔ ankasa no, nyɛ obiara na wɔsɛ bo asu. Nyɛ obiara. Asɛm paa na mɛka no. Ɛna nkwadaa yɛ mma nkwadaa su. Ɛfiri sɛ onim de gyama sɛ ame. Te asɛm no ye. Ɛfiri bɛɛ 13 years ɛkɔ no, wɔn ne abie wɔn ani. Na wɔn huru papa ne bɔne na fɛre ahyɛ aseɛ. Obi wɔ 13 years na so onyare abɔnten onyare. Ɛsɛ obi wɔ ɛyi wɔde sɛ obi wɔ 10 years a bɛrima wɔbɛdware. Gyama sɛ amen. Wɔbɛdware. Fɛreɛ bi anim 10 years wɔbɛdware 8 years wɔbɛdware. Onim aniwuo onim fɛreɛ. So ade aseɛ. Nti asubɔ no yɛbɔ asu. Mmerɛ nipa no nim papa ne deɛn bɔne. Monhyɛ saa nneɛma no nyinaa nso. Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a asɔfoɔ no pɛ sɛ yɛ twist the doctrine of Jesus Christ. Ɛna woka wɔn sɛ ɛn nimdeɛ aba. 89.5. Nimdeɛ aba deɛ mo nfa mo nimdeɛ nkyerɛ mo Bible. Bible no ada hɔ no wɔn a wɔnkɔ sukuu ɛna ayɛ adwuma ne atwere ɛma nnɛ yɛ kan. Wɔn a wɔnkɔ sukuu ɛna ayɛ adwuma. ama yɛatwerɛ ama nnɛ yɛkan. Wɔn ankɔ sukuu na atwerɛ Bible no ama yɛkan. Wɔn ho adwuma a wɔyɛ hɔ no, Petro wankɔ sukuu, James ankɔ bi, eh, John ankɔ bi. O de aseɛ, ɛyɛ Paul no Paul ɛna ɛyɛ educated wɔm ɛna Matthew. ɛna luke luke nso no ɔnka yesu asuafoɔ ho nti woyɛ paa deɛ a wɔn ankɔ school ɛna bɛyɛ adwuma jesus wɔanyina class one da john the baptist the same jeremiah saa ezekiel saa gyeme so amen nti wontumi nfa wɔ education no ɛna sesa deɛ wɔn nkonkora ne atwerɛ atoɔ ìbàkyɛ wájú aseɛ nti sɛ ɛnyɛ ma wɔ so wɔ nsuo mu a Wonya ne Kristo mu a mo wui. Meka no koraa kyerɛ wo. Na nsuo no nso na amen. Yɛmmɔ so wɔ swimming pool mu ne yɛmmɔ so wɔ lake mu. No. Ɛbɛsɛ wate aseɛ. Ne nyinaa wɔ asekyerɛ. Ɛna madi ka akyerɛ mu no. Nti mpɛmpɛnso a yɛdu no, sista, sɛ nkwagyeɛ nti paa na ate Methodist asɔɔdɛm hɔ a, forget about the Bishop Asante Antwi nom. Wɔn wɔn degree na wɔn didi ho. Yɛ degree. forget about them o de aseɛ na pɛrɛgye wɔn nkwa because nkwagye nkura wɔn. 89.5. o de aseɛ maame kan wɔn nso bible no tobi biam na kan sɛ mo boa afra mɛka sɛ kwasi awia aboa fɛmi na kan pɛmpɛnso a yɛdu no baptism ɛka nkwagye ho nti woyɛ ɛɛ wɔde sɛ John 3 a John chapter 3 no Nicodemus ɛde asɛm na ɔkae wɔsɛ sɛ wɔmfiri nsuom ane honhom mu anyɛ obi a wɔrentumi nhyɛ wɔ Nyankopɔn ahenniam nti nsuom ana honhom wanka tadeɛ ɛne wanka puu wɔsɛ nsuom wonhyɛ no nso wonya Acts chapter 2 nso ano akan wɔn a gye di yɛn yɛbɔ wɔn nyinaa su pɛmpɛnso a yɛdu no mesrɛ mo sɛ nkwagyeɛ nti na ate CAC Ghana apostolic deɛ a be very careful. Amen. Be very careful. Amen. Menka sɛ brama sɔre bɛkam no ɛnyɛ saa na bɛkyerɛw nipa no bebree aba yɛbɔ ɔma su gya yɛ akyinnyegyeɛ na wonya proof bible no ɛda m'anim nso obi kura wo wonya proof ɛkyerɛ sɛ mokɔtwe akra na deɛ ɔbɛgye adi momfa nsuo mpete no so momfa no nkɔhyɛ swimming pool ɛnyɛ nokorɛ wonim sɛ ayi yɛka no sɛ sink no a yɛdware mu no ebi bɔ asu wom yɛsi bi asɔre bebree ɔmo ayɛ na ɔmo de ahyɛ ayi asɔdan baafo no a yɛdware mu no sink no Mo wia no ma bi aseɛ na fam kɔ. Hwɛ akwadwosɛm kwa akwadwosɛm nti woyi asɔre sika han ka afa w'asɔre ba akɔbɔ n'asu wɔ nsuo ma ne kra ne awurade abom awu asɔre no ɛne obi wu a yɛ mo nsie no mo dan mo hɔ. Ɛnde wɔn tumi de no kɔ kurom kɔ atenten de no bɛkɔ. Ɛho nti da bia meka nti ne yɛtete nsɔ dam a Holy Spirit sɛ wo test no wonya. Sɔfo na na ayɛ ne saa. Ɔma hɔ. Wode aseɛ ɛna asɔre mu nso no yɛwɔ nipa mmienu a yɛmmu yɛn. Obi a ɔka asɛm obi a ɔyɛ teacher yɛni ani die wode aseɛ obi yɛ evangelist a ɔne ɔnka ho koraa obi yɛ teacher a mm, twea wode aseɛ wɔsɛ teacher bɛkyerɛkyerɛ ma wahunu nokorɛ evangelist bɛbɔ bɔne akyi oo saa nkurɔfoɔ deɛ yɛhia mo asɔre no mu Prophet fɔ no deɛ. O de aseɛ the prophet deɛ ɛnkyɛ nana no Joshua pirikyi wante Joshua gye ɔsɛ adiifoɔ adi kan nyame hyira wɔn na wɔn no nso nyame hyira wɔn paa ah, nhyira ne ne sɛ wɔn tɔ anwea wɔ asɔɔ dɛm no. Ah, hyira bɛda ne diifoɔ. O de aseɛ nhyira ne sɛ wɔn tɔ ne anwea ɛne sɔbolo wɔ asɔɔ dɛm nti na bia ne ka mi sɛ adiifoɔ ne nkɔ asubɔ a ɛnyɛ wɔn a. ɛnyɛ wɔn adwuma ɛbɛkyɛ ade aseɛ ɛntra wo nso nwu wowu a bɛkɔ gyam sɛ ɔgye Yesu Kristo di na yɛ mmɔ wɔ so na wu wobɛkɔ bonsam gyam asɛm paa na meka kyerɛ wo nti mesrɛ wo sɛ wogye awurade asɛm didi a tu ho anamɔ ɛna anɔpa yi afotuo kakra yi a na mede ma wo menkasa nkyɛ gyeme so amen ɛhia ma wo sɛ yɛbɛsie wo ne kristo abom nti mo a mo ama nane Nka sɛ ɛna sɔfo nka aba ha bɛbɔ yɛ so a twa plane ticket bra. Obi ba da biara bi ba. Twa plane ticket na bra ma wo nkɔ wo hia wo nkyɛn kare na wode bɛba. Wode aseɛ ma wo nkwa ɛho hia wo nkyɛn ɛɛ yɛka ne sɛn. Akɛse a abɛsi yɛ ne. Ɛdan a bɛba abɛsi wosi mu obi na adam. Sika FM. Na wokura dan wo sɛ te a wosi wie wadam na adodoɔ sɛ. Ɔdan mu de o. Sika de sie wotumi de waba bɛbɔ asu. Ɛdan no kura obi nnim saa dea. Obi anim maame yɛ kyaa ne anim no ne fie hɔ nso nyɛ ɔna si yɛ. Na yɛ nkwa no adwuma la. Wote aseɛ twa plane ticket na bra na yɛ mmɔ asu. Na meyɛ adom a Saturday me deɛ da bi a meka me se sɛ mebɔ ka wɔ me nkwagyeɛ ho a oh. ɛno na mepɛ oh. ɛsen sɛ mɛbɔ ɛka wɔ nipadua wɔ ehu a ɛmfa mfasoɔ bi mmra me ɛda bi yɛbɛtam akɔhyɛ fam tẹmẹsirɛ wo ɛmu obi anaadaa o medeɛ mese me nyame adwuma a ɔde ahyɛ me nsa na mɛyɛ no wode aseɛ for the past 8 years ni mabɔ su every month mabɔ su saa ɛbɛsi nnɛ ebi wa ɛkɔ nipa thousand and over ebi 500 ebi 600 wode aseɛ yɛbɔ su na abɛdu na mebɔ kayɛ but ne nyinaa ne sɛ okra bɛtumi abata awurade ho yie na Honhom Kronkron nso atumi ne wayɛ deɛ bɛn anante asafo na deɛ ɔsɛ asɛnnua no so no a wanya asɛbɔ biara no nso ɛ wosɛ asɛnnua so nti ɔsɛ no so biribi a ɛneɛ wo nso wo nso kɔ kɔ no saa na sɛ wonsɛ no asɛnnua so ɛna anam fam deɛ a ɛneɛ be very wise gyeme so amen wodeɛ deɛ mena kan no no ebi a na wosɛ no asɛnnua so ɛneɛ medeɛ menya nhuni menka sɛ waisi fam bɛsɛ meɛnkɔboa su na sɛ wɔwode adanseɛ sɛ asɛnnua no wonsɛ no so di ha a don't play jokes sɛ nkwagyeɛ nti ɛna wote cac mu Ghana apostolic mponti kɔsu mu a yɛde wo wura swimming pool ma sista wobɛkɔ gyem wobɛkɔ wobɛkɔ wode agye akyinyi ma asɔfoɔ no nadaw meka wo kura o mese ade a yɛatwerɛ no yɛatwerɛ Mongya wiase nimdeɛ no. Sɛ wate aseɛ, what is written is written. Woyɛ dɛn na adane? Ɛna wɔn a wɔabrɛkyerɛ no ebi frɛ me na wɔka kyerɛ sɛ nti the whole Germany nti river ni kuro no. 89.5. Wobɛtumi aka kyɛm sɛ river ni Germany nti yɛmfa German map ne yɛnhwɛm. Ɛno ne sɛ ɔbɛkɔ akɔgye pass. Wobɛtwerɛ lɛta akɔgye pass sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔbɔ nipa bi asu. Wode aseɛ na ɔma book appointment na ɔma lead you na ɔma kɔgya wo. Wode aseɛ because wɔn ahwɛ nsuo no soɔ. Nfa no huhu bi ase. Wode aseɛ ɛnyɛ adeɛ ehu biara. Ɛnyɛ yie sɛ. Ɛna ɛkɔ awa ɛkɔ awa na wɔn firi Ghana ha na ɛkɔ Germany. Efiri hɔ kɔ nsuo no mu sɛ ofiri hɔ ba Ghana ha emu ni ayɛ na wa. Mpɔmpɔnso a yɛadu no o mesɛ nnipa o n'adwene ne klake na ana na memfa wo yɛ a sɔɔden koraa dodo wonim sɛ bi nso de flag na ɛbɔ asu flag ɔde flag ne fa ho ɔde nu nsuo ma na ɔde apete so na ɔde afa ho mprɛnsa agya ɔba wɔn kronkron na wasɔre flag ebi nso sɔ gya na wabɔ atra mprɛnsa because yesu sɛ ɔbɛbu ma so wɔn kronkron ne wɔ gyam. Tɔɔta yesu bɔ no. Yɛwɔ sɛ amen. Wɔsɔ gya o na wabɔ atra mprɛnsa. Yɛ sɛ wanya asubɔ no no. Mese sɛ wɔnhwɛ yɛ ɔho nipa bi bɛyera wo. Asɔre nyɛ bɔne. Ɛnyɛ nnɛ. Sɛ ɛba saa a, wo na wo wo fikyirifikyiri efunu ani. Na wo sɛ Audio Jungle.